Ahemfo nwoma etoso mienu ti donkono. Na wɔhene Hezekiah teye no, osunsɔne ne ntade mu, na wofira yituma, na wosimu kɔ Awurade fie. Na ɔsoma Eliakim a na wodi efie no soɔ, ne wɔtwerɛfo Sebna, ne asɔfo mu mpanin a wofirafira yituma, kɔ Amos ba odiyifo Yesaia nkyɛn. Na ɔkɔka kyerɛ no sɛ Hezekiah sie nie, ahohiahia ne asotwe ne nsopa da ne nɛ, na ma aduru awotwa ano, na ahoɔden ni hɔ a ɔde bɛwɔ. Ebia Awurade wo Nyankopɔn bɛte Rabsakia, ne wura Assyria hene asoma no sɛ, ɔmɛsopa Onyankopɔn teasefo no nsɛm, na nsɛm a Awurade wo Nyankopɔn ateɛ no nti, watwe n'aso. Enti ma wo mpaebɔ so ma nkae a wɔwɔ hɔ no. Na ɔhene Hezekiah nkoa no baa Yesaia nkyɛn. Na Yesaia ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ monka nkyerɛ mo wura nie, sɛ Awurade sie nie, nsuro nsɛm a wotee a Assyria hene mmɔfra de abɛya me no anim. Hwɛ, mede honhom bi mbɛhyɛ ne mu, na watenka bi, na wasane akɔ n'asase so, na mama no atɔ nkrante ano n'asase so. Na Rabsake sane, na ɔkɔtoo Assyria hene sɛ ɔne Libna reko. Efisɛ na wate sɛ watu afiri Lakis. Na ɔte Ethiopia hene Tirhakan ka sɛ, hwɛ, watu ne wo rebɛko. Na ɔsane soma abɔfo ba Hezekiah nkyɛn bio sɛ, sɛ monkɔka nkyerɛ Yuda hene Hezekiah nie, mma Onyankopɔn a wode wo ho ato no soɔ no nyegye wo sɛ, wɔremfa Yerusalem nhyɛ Assyria hene nsa. Hwɛ, wara wate deɛ Assyria ahemfo ayɛ nsase nyinaa, asɛe no pasapasa no, na wo na wɔbɛgye wo anaa? Amanamana a magyanom asɛe wɔn, Gosan ne Haran ne Resef ne Edimfo a wɔwɔ Telasa no anyame no gyee wɔn. Ɛhe na Hamat hene ne Apad hene ne Sefawam kuro ne Hena ne Iwa hene no wɔ? Na Hezekiah gye nwoma no abɔfo no nsɛm, na ɔkenkane. Na ɔforo kɔ Awurade fie, na Hezekiah trɛɛ mu to Awurade anim. Na Hezekiah bɔ Awurade anim mpaeɛ sɛ, Awurade Israel Nyankopɔn a wote Kerubim soɔ, wonko wo ne Onyankopɔn asase so ahenni nyinaa mu. Wo na woyɛ ɔsoro ne asase. Brɛ w'aso ase, Awurade na te. Bue w'ani, Awurade na hwɛ. Na tie Sennacherib nsɛm a wasoma sɛ wɔmfa mɛsopa Onyankopɔn teasefoɔ no. Ewom, Awurade, Assyria ahemfo asɛe amanaman ne wɔn nsase, na watoto wɔn anyame agu ogye mu, efiri sɛ wɔnyɛ anyame, na ɛyɛ onipa nsa no adwuma. Dua ne ɔboɔ nko ara, na wasɛe wɔn. Enti afei, Awurade yɛn Nyankopɔn, gye yɛn firi ne nsɛm, na asase so ahenni nyinaa hunu sɛ wo Awurade ne Onyankopɔn, nkutoo ara nko. Ɛna Amos ba Yesaia soma ma wɔkɔɔ Hezekiah nkyɛn sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, deɛ wobɔɔ me ɛho mpayɛ Assyria hene Sennacherib ho no mate. Yei ne asɛm a Awurade aka gu ne so no. Ɔbaabu no Sion babaa no bu wɔ ne tia, yi wahi. Wakyiri na Yerusalem babaa rewo so ne tiri. Hwan na wasopa no, na waya no? Na hwan so na wama wɔ ne soɔ, na wama w'ani atra wɔn tɔn? Wode atia Israel kronkronni no, wabɔfoɔ so na wɔnam asopa Awurade aka sɛ, mede me nteaseɛ nam dodoɔ no maforo kɔ mmepɔ atifi, Lebanon mu no ho atɔn, na mɛtwitwa ne ntweneduro atentene ne pɛpɛ a ɛyɛ fɛ no agu, na makoduru n'atenaeɛ a ɛwɔ akyirikyiri ne kwayɛberentuo mu. Me na matutu mmura, manom amanɔne nsuo, na mede me namrom mawe Misraim subɔnten nyinaa. Wonte sɛ mefiri me yɔɛ akyɛreɛ, na mefiri tete mmere mu na mehyɛɛ no saa. Afei na mama no aba mu sɛ wɔnsɛe nkuro a afasuo atwa ho ahyia, ma no nnade dane akurɔfo akuakuo. Na emufoɔ no, wɔn nsa anso hwee yɔ, wɔn akoma tui, na wɔani wui. Wɔdane fofowa so ahae ne wura mono, adan atifi wura ne awi a ama ne ho soɔ na ahoɔ. Na wasetena ne wadifire ne wo mu ba no, minim, ɛne wo dam a wobɔ no me soɔ no.
esan se ubɔ me so dam na wahoahoa aforo abeduru masom nti mede me ka bɛhyɛ ohwenim na mede me nareka bɛto wɔ no mu na masane wo afa ɔkwan a wonam so bae no so akɔ na yɛnyɛ wo sɛnkyerɛneɛ afei mu muni ntwaka ya afifiriɛ na afi a etia mmienu no mu deɛ ebedi akyire aba na afi a ɛtɔ so mmiɛnsa no mu no mungu na muntwa na monte bobenturo na munimu aba na Yuda fie mu wɔn a wagye wɔn afiri mu a waka no wɔn ase bɛgye nhini bio na waso aba wɔ soro na Yerusalem na nkae bi bɛfire na nipa a wafiri mu anya nkwa nso afiri Sion bepɔ so Awurade ne nkutwe na ɛbɛyɛ yei enti sɛ Awurade si Assyria hene ho nie ɔremma kuro yi mu na ɔrento agyan mma ha na ɔremfa ɛkyɛm mmɛhyia no na ɔrenhɔre pie ntia no ɔkwan a ɔnam so baeɛ no so na ɔnam bɛsane akorɔ na kuro yi deɛ ɔremma mu Awurade na ɔseɛ na mmɛwa kuro yi anim agye no miara ne makoa Dawid nti na anadwo no ara Awurade bɔfoɔ firi kokum Assyrian nsramu nipa 185,000 na ɔsɔre anɔpa no na hwɛ na wɔn nyinaa yɛ awufuo afunu ɛna Assyria hene Sennacherib sii mu saneeɛ na ɔkɔtenaa Nineveh na ɔresɔre ne nyame Nesrok fie no ne ma Adramelek ne Sarisel de nkrante kum no na ofiri mu firi dwane kɔ Ararat asase so na ne ba Esarhadon bedi n'adeɛ